pa endi wanimu kan afe anidie ne obuo kwa so brasie mu nsem no nkyeremu sade nsem twerefo de ayere yene yeso ye besi nkonya na afia bomu nkyeremu edi ama wo enu nti bie wasum Ahenkan FM ensem no ye free ase ede afri eye amanyosem enso emu na sade ye nyina no ede anim adeja se ye wabato ebremu o ne sayo so ntina amanyoku atotoro ne ani tira kukudamfo ane wonom so so mu gyina apre kwantonkre mampanyi dibre no ene mnase badwafia kunya no mu nyina atia sima campaign no ekoso gidigidi esansa kanafo abese wo ha ene akire anu ntino amanfo enso husada ageni eposokra na ubowram ewo osoro kokroko amanyoku no enso emu a wonom ensam anu omutiri po a omugidie saso monsa katumi na wọ́n betimi enyo edi normal egu akwan so na African so fa ne tuma pa Afria na kosibro ni kasa mo friend se manifesto eno mo anya koda na di na mo koda na di ewie ya no ehun komodi egusu a chese wo kroma na tutire ni de ma eye New Patriotic Party ABP amanyoko no manifesto committee no aye onyumonyan force etemensa boso no kro ayem na sebedwani de ma adehia wonum enso ewo so ameabato mpesua so akora kire mu sanya mianim no kura nie ewo mu sasa MPP amanyoko no wo mu manifesto ni mu ensam no chese eyensam a eyensam de wanko a eno susu eyagirasidi a yakosibro ni besia ose eye board solution na chese eyagirasidi bi a chese omunya sise kukuro oh Ghana economy no betima fa ne tuma pa enso so ede afira na woto ne kasa so kire mu se wo hwe ene Ghana se de amanyosam no aya enye manifesto asebi mpradu asemu nsam no eto asumu nko a ena eya ade chimama gira so de to aba na momu no adu ba bi a omanma no ebu nkonta ahwe de waye epen ansa no matimi agina so ede eto aba enu nti wose adwuma de ebi wo honum pa wose MPP amanyoko ni mma no wam etimi eye wo kire se wose omutisi fam na enai niama papa na nado danko akufa ne Dr. Baomia emfie nwatwemu ani no wam etimi aye ni nyina mu bonwu dawuro ade kire Ghana de himamma eno betumi aboa amanyoko ni pa amomo enso atimi adi nkunimu afipino ne aduonu nan abatuo ni mu na wo kire se ABP amanyoko ni man do mo saso mo damri fam na wo mo si o ya manifesto no eye gudo ya manifesto ri de nsema wo mu ni de eto asumu o ensema wo mu no ya akono enti omudi ne sade ne sase Ghana fo beto abadia ma wo mu de a wo se wa nsa no makwakwadu omu dokono kwa enu nti no ana wo sere pa samanyoku ma no wo mu nya adwumaden titiro aba ni kitawudi a wo mu mmon empini eye Ghana de himamma ene afie di fie ni wabo awuram ene ese ensore ni wabo awuram baabi bia ogbowura bia domabo tenku bia betimi akodi MPP amanyoko no mapahu adanse de akere wo mo no tusa na mo no na ogidi ese anu ne kwan papa anasa na monto papa omutu a ebetumi aboa ama MPP amanyoko ni setimi akatumi ewa fipino ene adwonu enan abato ni mu Central region abayato the past 4 elections are here now. Your best is 76%. Now we crowd the 2020 no. Your form you 74%. 2% would trashing 85%. An increase of 11 percentage points. And you are the no party for no. So polling station executives see any be break aye juma esi for my juma pa. And you hear any mo say even God's calling, and me calling the crown. It involves moving from your place, your comfort zone to work. And they say, manifesto launch. People who have called me both within Ghana and outside Ghana, commending committee, commending Dr. Baomia, Nanso. See, Uncle Thomas Semno, who will fear him, saying, what does it do? And ya, among for me, DHA, Adishimama opanyina wote ne nkan woye mrashebedwani de ma adishia moso amiabato empesua eso wono na eye New Patriotic Party MPP amanyokuo no omutirimu po ene womo enso ani suade hunu mo man konkono omode magana man no so omo sakatu afimpini aduonu enan a adwomde begu akwaso no committee no na tua no te oye tutrani ede ma manifesto committee MPP amanyokuo no mowura osei chemensa bonsu Yabusia mayanko ya nimwana Institute of Economic Affairs IEF wanso chirese wamoma kwenya wedia presidential debate bekwaso ya womu anesi wamutsira so MPP ni NDC afempo no mrasebedwafuo binom
ye do metna table ho na obi akyerɛ ne watimi ayo ene baabi wa ya akwaduro na afa mu de afa so ne we ya kyerɛ de nti a ɔno na mamuo ene na manyo samu a wo ye ne na manyokuo sane ye de nti a wo kyerɛ mu sɛ ye na waka ene wo nso de na ye a wa manyokuo na ye wa manyo sɛma mo ye ene mama mu amubebu ya na mubu eya na nso wa kyerɛkyerɛ ne ahunu de oye amagahoho no na eya Institute of Economic Affairs IEF ede sansem we betu dwape ene National Democratic Congress NDC amanyokuo ne de wo musuo amantem Franka Kurani de ma NDC amanyokuo ye John Dramani Mahama ne nto abokuo no kyese IEF amu ba bibi se ya mo anka ankyerɛ yen NDC fo esem boy kwakwa eka kyerɛ yen ebo ya mane so ebia ye di debate bi ba fe so sei enka debate na mo nso mo kyerɛ ne mutiri mu pa no so ya depa ene so man kan kyerɛ wo mu ntam ti wanhwɛ a ene ebegye gon na so ya ka sei ene pipia manyokuo no twotworofo pani eye owura Justin Frimpong kwadua wono de ababa tu dwa ya wo chem so wom de mu riso debate na IEF wo ede ba no wo mu ginam pampe ene ni ye ginamu pampe MPP fo ginam pa jiri ka jiri prim na owura JFK echeche ninse mu chese de ntia wonom dia tumu sa debate we no ebeboa emo watumi aton ani pipi amanyokuo no pa amedu akire akato na abro ka ni akwa akwoto aba 2024 abai enti debate we yesusu dua bi o magina so e de aton wo mu ho na abo amagana fo ate wo mu ensem mo kana se yie na no bodi ebusa papa mu debate 2014 okwadi otro mu dwane 2016 so the same thing mo se twa fecho mo anya debate ya debate bape na mu dwane e de ebe na afa dia asa akwamate asimuso a MPP fo debate emfra mo kra na mo frefre debate e de ebe no mo haw ndie no mu nkyere mu no so sabra no ana wo mu dwane debate na mo mpe debate no na any people manyokuo ni hyada ngira ne na so ye na ne sinin fifi ntimi mbonka semu pru ene etimi mbonka semu abodompem se gegraw anu nti ano mahunu sese de o mabetri mu aye dudu wo hwe eye emfie ahodro ababai ene MPP fo tumi o manya ne nyoma o matimi ayo a ebeboa pass wo mu benya ensusu dua bi agina so na wo mu nso aton wo mu nti debate ne de wo mu huri so enmonyamu ene anijem. Yes, I can confirm confidently that the New Patriotic Party is ready for any kind of debate organized by any group in this country. As a nation, there is no progress. And at the end of the day, you look at the elections, and the reason why we are interested in the debate is for us to be able to espouse what our flag bearer has been going around the country and be talking about in terms of his vision for the country in the next 4 years. So if, for instance, in 2020 and 2016, there was a reason why the party didn't attend, but this time around, I'm telling you, the party is ready for the debate because we feel that as a nation we have made progress, and also the elections between the MPP and other political parties. Ghanaians needs to know which political party offers the best and credible manifesto. Nipa uti ninke wano na chocho for penny de ma NPP amanyokuo lawyer Justin Frimpong kudia. Adisimamba eye onyunubre akan kasebo eno asugusu awu 80 wa number 1 akan radio station Ahenkan 93.3 FM so na ye koyanim ewo ensemfofro enso emu a eye assembly members a wamo ewo men konkono Ghana yimu ha no no wamo ewo nkabom ekwa watu di Ghana Association of Assembly Members na wanum abo mo nsem pa ade ama eye Frankatuni the New Patriotic Party MPP amanyuko no awonu kroya ye Ghana mampanyini abedeche Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia na eye assembly members for asema mo kanyina ne say womodo mani adi eye MPP womo manifesto no enso akipa eye temupo a wonum ewo nimdie a wonum ewo amatintim de gun krata asese so mo sakatumi pe womehwe no matimi de eye adwuma se de be ya Ghana de simama asetrem betimi ayemre na yedie so atimi akoso na wonum etre se break akra nie eno mo assembly members ne ba bontene de betu dwa kire mu se
ɛwɔ se yɛtumi bɔ foto bi ɛde ma wɔn mo ɛyɛ assembly members no sɛdeɛ bɛn betumi so de ayɛ mputunwuma ɛwɔ ɔmo soso mpɛsua ahodoɔ ɛsoɔ na ɔmo kyerɛ sɛ saa asɛm ɔmo de bɛto dwa no na nnɛ yi ame ne wɔkɛsɛ wobɔwuram ɛwɔ MPP wɔn manifesto ni mu a wɔkyerɛ sɛ wɔn tintim ɛde agum sɛ saa fotoɔ no wɔn bɛbɔ ɛde ama ɛyɛ assembly members no na saa fotoɔ no di a ɔde ato soɔ ɛne sɛ electoral area share of the common fund ɛno ɛne edin a na kyerɛ sɛ ɛda so wɔ na wɔn mo ɛkyerɛ sɛ sika wei sɛ bɛka wɔn sɛ kukuro ɛne ɛba no electoral areas ahodoɔ a mputunwuma betumi akɔ so paa na ɛno nso ɛbɛkyerɛ sɛ ampa aban biara yɛ krado so ɔbɛboa ama ɛnɛ mpɛsua ahodoɔ so na amanfoɔ yɛ die ɛne nkankɔ ne asetena mu mmerɛ nso no ɛbɛtumi akɔ soɔ ne saa yɔ so enti no nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudeɛ ase ɛna ɛyɛ twerɛtwerɛfoɔ panyini ɛde ɛma Ghana Association of ɛyɛ Assembly Members Owura Alfred Asiedu aka Pado kyerɛ mu ɛsɛ sisia no sɛ wohwɛ sɛdeɛ ntotoasi bi ɛkɔ na kyerɛ sɛ ɔmanya rehyɛmu kɛseɛ pa Pado kyerɛ mu sɛ wei na kyerɛ sɛ ampa MPP amanyokuo no wɔn yɛ aban bi a wɔn tie ɛyɛ wɔman ma no ɛsoso ɛnsɛm anaasɛ wɔn ha wɔn ɛkɔ mu no sɛ nso wɔn firi aseɛ kakakakaka yɛ ɛyɛ adeɛ sɛ mpanyinfoɔ atwi wɔn ani koraa nanso wɔyɛ a aba bɛhyɛ MPP foɔ manifesto no mu ne deɛ wɔn a gyidie ɛwɔ ahyɛmu sɛ tumi no ɛnya kɔdu wɔn afa sɛ kukuro wɔn bɛhwɛ de saa nhyia no so atumi ayɛ adwuma ama bibia nso atumi akɔ n'anim ne saa yɛ so nti no Paajo gyina ɛyɛ dwumadie so na wasrɛ ɛsɛ assembly members wɔn wɔ mamu yi nyinaa wɔn wɔ Ghana nyinaa no obiara nhwɛ so obetumi nso so abɔ ɛyɛ Franketu ne de ma New Patriotic Party MPP amanyoko no enso eti dom sɛdeɛ bɛyɛ ne nsa betumi akatumi na etumi aboa ama saa fotuo yi a wapaw na wɔso ɔba ɔde ba bɛma ɛyɛ assembly members for no nso etumi de di dwuma ɛwɔ electoral areas ahodoɔ no ɛno so etumi awie mu edie Ohwe ye assembly adwuma a ye no a eya na mpempi no adwuma kese da assembly members no so enu nti no amanfo ehaw a omde tu anim no eya na edoso na ye hwe sika ye de bo electoral area bia ho bra eya na enso ani nene obi pese obedi mampani na se ose oba obema ya assembly members common fund na me as an assembly member metumi di mensa esimebo akase sika we ye de abai me de kwa si suku dan 2 units mienu ewo me lecture area metumi de sika na eden aye esan se assembly members amobedi ho adanse dimpa ayese ne ahonya enunti na ye kan ya sre ye fellow assembly members a omo Ghana patamu nyina se omo ye sre wo omo meka ye ho na ye moa ma Dr. Alhaji Mahmudu Baumia na samu a odi tudwa se ye be ye fair share of the common fund no na ye nyina ye nkambom na ye den emre ɛni a wuti ye wono ɛna ɛyɛ twetwerefoɔ panyini ɛde ɛma Ghana Association of Assembly Members Owura Alfred Asiedu agye dodo na ɛfrɛ no Paajo ɛna ɔno so ɛde agya wɔn ensɛm de atodwa ne nyinaa ne sɛ ɛne wɔn so ba benya foto a wɔn de ba bɛbɔ ɛyɛ wɔn assembly electoral areas ne so ho bla emu nkyiremu ɛno no Abusia mayanko yanim ewo enumre no nsia kan kase boni mu na empreprei anyum tuni ba ko a owo krom ha se ya wo sansonso etwere nyum ne aba na nyum dia wotumi twere bi nyame adom no etu otumi twere nyum no ano sanso ato narrow x ni dia gasa a sha dakam Joseph Nkrumah Buaben na x dia baba tu dwa kyerem se wono de nyame anim nukurani 24-hour economy no nani je ho pa anunti 24-hour economy ni nkwante ene nyame adom na 2024 ya ewomi kwan nya abeda ho se pampana nkwankwato ababeto ne bum ede ama Ghana man pedida da John Dramani Mahama de wotu Frank Adiama endi samanyokuo no wo kyerɛkyerɛm ya no wo kase wono de wo susudua bi ewo enyinaso bi ewo saa 24-hour economy nim so wate ase so wante ase o gidie wom ya ne gidie so kyerɛ ne se ebeboa emanjuma ene ya edwa ahodro mu ono ensa kyerɛ ye beba ebeboa manjuma so akonanim companies ahodro
ya wo mu ya adwuma kotwen no matum twere wo mu nyina be ya adwuma damu ni nyina na dwo awia anapa ene ebiri bia be ya adwuma na boa ema enyuma no nso mu atre abai ebebo ma nkofo a enke bia na adwo bi wo mu pe bibi wo mu benya ewo sa company no a emprempre wo tumu no so wo tumu a obi pe bi kura untimi nkonkoto nanso ya bia se wo pe be bakwa akoto eno beboa ema ye enyuma ahodro atre ana afa nso na beboa ema productivity se wan se bia mo ya bag mienu de bia 24 hour economy ni ba company no won ba ya bag be yedu eno beboa ma chese wo nsa akosho sho ana adwuma bia nso ba pese me ya adwuma no na we yo anyway so ye ne kire mam so benya me de ne ye nyina ye kwa kansi a enimonyam wom anya kansi a we mi so me prema na koprea na agitui a wa wani so agwani so enya sa kansi ni bia na emom akansi a emu ye akansi a eye ni bra ebe disika aba ewo enjubaku ahodro mu osan so to ane nsam so bia na o kire mu eba ma na se 24 hour economy ni de wo wu adaso mahama wo wu adade so ena ndc amanyokuo no so kwami naro s so wo wu adamanyokuo ni back in Ghana, sometimes it's to or will be very brave. I can't see the way around 24 hours. And more there, or you cool. It's a new bit of His Excellency John Dramani Mama or implement. I was like, yeah. And the thing is, I'm here about being an NDC or MPP. I couldn't hear them office. I heard the Yama office. It's you, my Yama, on the name before. Wasanso atweranyom Joseph Nkroma Boaben aka Naro S edin aye different no na abrantia ba kwa no so yanyum tuni ya no so ni di ade kwadwo kranche wono nso di tudwa ya no nso edin amanfo di nim no okrom aye raskuku ono nso di tudwa 24 hour economy ene ba omia de geta no de ohu no yentie. Let me say digital really or harder than say Ghana digitalization already. But 24 hour economy and you who be there. And you who be there into me person me who the aware no. Into me and can run you who the womb. Do you mean cast me how but me person me who the womb. On gas or or person who the 24 hour economy nim. Digital they were who affiliate 80 cook Raskuku ana hotel so wono so kan ensem wono mu chechire mu no onte ye o so wo mpeso wo de wo so mu chechire mu no ye wo mu na no mu chechire mu no so mu implementing wo to mu implement ati abre sa erade on pass digital no wote wo hene na digital ye na musu de Ghana card da digital ayi plate ya bubo ye dan ni mi di digital ni de egusu eye adwuma da ti se ye hunu de ewum ti ope 24 hour economy na so ahwe yate ene ye mahama ba obemo na hunu amanso de ana academy amade agisi osi omo akire ho na ogoji njire bunu wo ho abusiafo anigidi akase eboni mu ana yate enso ede asie no na ababa wa ofre se Frida ankane na waye eye orura Christian Akwasi Asamoa aka Big Akwes ne twetwe mucho ne yere na ja wonmo aware afipinu ne aduonu miensa mu osana busumi ni mu na omo ware ye no chese busumi kakra bi ntem ana omuntem sa teteye omu ja awade enti omo ware mfansa afimu ani o awade na ntimi anyina kora na eno na eye maami Frida aja wakwa tra be fontentai bi so anu o chechire semu ono mu bisa ne se asasi su a ba ye pa de pa na asa na mo be pa nu watu a ye kasaja wanu ho pa wo ma eye de ade ana mo be sa anu asu o sa na mo ne de enu a ne se okoware eye biga kwesi o wo se awade a woni biga kwesi ware ye no
ɛyɛ adeɛ bi a ɛyɛ ne ya papa so ɔman ne ho kwan na sɔfo a obɛhyira wadeɛ nso busa ayɛ me fa big akwasi sɛ ma adeɛ nyinaa menena na ɔmoka wie ya ɔde ka wahyɛ ne nsa wɔse saa adeɛ no sɛ ɔkaaka ya na ne ho yira no ɛhyɛ ne so pɔpɔpɔpɔ ne ntam kɛseɛ koraa one person ko benya koraa na brabɔ mu koraa na obedi hu komo ebiem ani ase ada adeɛ na asie wɔse deɛ asie ne de obɛbɔ yɛ nkyeremu na so ɔno deɛ ohu ne sɛ saa na motuo na otu yɛ no sɛ sɛbsɛb mpɛ aduasa ba ma wuo ba betabri no na wakɔ na twede mpanyakopɔ so de nya hwe mamesa mo akonya biem kwate asfa asase so biem no asan so ba te asfa asase so biem pa na ohia biga kwesa wo hia no kro betwam se hwim se de ono kro nim no na bra bɔ mu da no eza se papa no ware no wo se no bebre ene kɔ bɔne yentie ma me free day no bi bu sa masem se ade pa na asase wo so ma regret e wo me life ade ma regret e wo me life and say bina ho ma bigger face de ka wa share no eno ni ade mi bi ase me buy for now wa bigira wo ma regret in my life I have regretted it and I see a boss yencha and free and one and keep it I can do it because ade mi bi ase ma regret it e was a serious so sa ko se de ring share me ene dia ma regret se mi wu akwa babiem ne ka kyerem sa ko sigina ha ene ne nko wale a aka me bo ne boot ato atwene ka boot me shana me no gbe hey ya asemo hey awale mu nsem boy abusiafo nti ma me frida no aye sinitwani Christian Akwasi Asamwa aka Big Akwasi ankane ne yere ana chiese se we nka se ya da pa twa se ye die yo odosan na atu da pa twa eze ama no ho ne kra de ja etimi ba sa nanka sa se to de bia adwen yes dear enya easy o e ma bro no mo nkom nsam ti now e ma bro ya so ya bre si nyina ne yembre oba ne be ma ho na edo pa oba ne be ma bisinsie oba do pa oba so odo wa ma ka bisinsie ko be jai enya se ka be jai meka no kre oba so odo wa no odo pa ba oba so so no anu wo ho so ba ka so tan de na wawu san so na be ma so odo no so do adwen da bi ento oba de omo ndo so sa de ento oba ndi oba hwe ba ma bi so odo wa tua ya via to adwim ba ma bi so odo wa maku na edo pa hwe adwen ko so obi di koko vu ahwe oba odi ahwe oba na bi so no odi koko vu be hwe eno wo ho make mat ye di oba ne be ma agina ho a oba do bebre che mema gisi ya yini hwe jaja ma di omo do de but enemlem na nkasa ne de nye enemlem asem oba do ye wo sa we no wo ho enei e wo ho so do wa wo de onu so no no ho so wa che wachichem o de odo no pa ho eno okay so ti ase enti di so enti se so do me na se o sa wo boy fofora na do me ne sisen na so do me na so wo girl fofora na nyansa be ne wo enti enyina yatim enti generation we ena nana mama bra sami ebetima no kre sa o kan sem bi ho o kan sem bi wa ani e fa bra ne yento aso ki enidwa yenidwa okay o mo ntwan ni ngodi dwa mra mu yenidwa ye be didwa na Akim State University College emprempren ene e wo frau nyina ne sebra na be ko suku de ye suku eye papa de obeka se suku nya biara nipa no so de obibi kakra hye nani ase enu nti emfa ho ni ba bia nyame aye wadom akọ suku na duro bia wo pese wo to aso a ya no wakọ Akim State University College wo mo atwro wase awie yo pese mo ko su yapon omo de wo ho
wo mu nso omanya ye HND ni diploma ni ade am pese om ye 2-year topper program omo nso de ho obu okura ICAGH CACCA CIB CIMA ya opese wode eto na disua so wo ho eno nso akwanya wo ho afa mature student ya wo nso no ebia na wasi na nkoyi amane nso ene wadwinmu abie 25 years and above wadwinmu abie wo betimi apply mature student no na akwa twere we nso hwe wo twere pass a udam obi ankobusa maths unya he science unya he obi amusa hwe enti SSC wasi ABC yine sa certificate no betimi dey apply Ahenkan State University College omo ye weekend programs fiti ochina de kokosi kwasi adase wo mu omo ye adwuma te se en mu a yesimu afitiju ada besi fiada no memenda ne kwasi ada o wa kwanya se wo beko na yakokire wade kama ti weekend programs so ekoso ewo Ahenkan State University College KNUST no mo de aba Ahenkan State o nti ha ho nko Kumase ha ho nko nkran ha ho ha ho kra na uwie suku na boarding krata de bema wo no ete said ye chese wako KNUS pepepepe omo ni wo makom ntuma abom makatum se ta enu nti uni ha kra baby a wo beda accommodation so de edamu prom baby papa na wo beda dwodwo ho akosua wa de mesra wa wonum programs ni bini business programs no BSc accounting BSc marketing BSc banking and finance BSc human resource management engineering programs so BSc electronics engineering BSc computer science hwehwe wo mu akira kwan ewo achema sene na wo mu forms no ubetimi anya bi ewo campus wo ntimi nkwa na ya ba omi aba de hia ne se de jetei udi edi dwuma www.asuc.edu.gh eyantroye nkuma www.asuc.edu.gh na afi wa fill forms kama na wa submit ewo school mu school no campus no ewo achema sene asene wo mo ne nana KJC company limited NAD enhwe ewo asene ti ya no wa hye ne so bibia ni ade afre na ginchechire mu asin media 0558 6333957 0558 6333957 ana 0207 163787 0207 163787 na ne Ahenkan State University College in Penifo atwetwe enkomo Ahenkan State University College discipline excellence and development wadaroma anidie ne obuo kwanso yade eye ade a chese etoshe wo so a ema oye mobo papa na ema no madodo na nso ekachi eno enti eyade sa adisia mo kotokum patam ya wo kwantudi na afi no wabadam e kotokum am ya no ma ya mo akwaba na ba wabani nyina so bomoden na ehweso apom de nsenkaye nyina no o de kwa akwhye Jubilee Hospital fonsa na o mahwe nso atimi aboawo fitiwutiri bepem wona ase ne paduan ba bibiara wo hu ne se enuoma nseda enkonkan no fakodan wo mo apomden nim difo no won behwe no won aboawo amwanya wayalesa ama enuoma konkan ebi so yade bi ewo wo so aye kwankro wakon yade yi entimi mfiri so da fako Jubilee Hospital sanse wo mfidie ho no ma yade ba hwehwe ehunu ba bia yade na nkasa ni hini ni wo yatimi enso atuase ede amaw ebia na ba bia de fafadi nyina no wanwo dunsini uyesi utwa so asa ba fefe e wo se otu ase ti wo de ko ho no nya wo twetwa so saa na yade no ho ana asa ho atɔ ho ana asa aba ho ana ho atɔ me pacho one touch Jubilee Hospital behwe na watu ase enso ede ama kama na yaso e wo no so no yade se wo pharmacy ho ti doctor ni no hwe wie na ehu hia so de otu aduro so a enu aso de wabo awura ho na wagi nduro bia ohia bia de ama wo wo di aka nso kwabere so no wanom na etimi enso aboa wo yo ba wo fafuru me pacho bosome nkuna kwantuo no fa anko se Jubilee Hospital fonsa emu nsem ni mu amane no ni mu hawde nyina no obehwe no watimi aboa se de bia betimi atutu ana moyi na wa wo bremu no
wawo afa ho afa oba asomdwe enso so ekwan so ye theater ho na sa theater ho ne mo ne sei no na mpache wa pira ne se we dia no odio yi so de ko na ye operation ma ye mu nhyehyɛ nkrofo bi tepe na makoma do mu prem ya hanom de oba ye be ne bɔkɔ so e de amawo ye de homa ene eye ensekan bi ahu ene mpane bewurawura awidie ni mu na no so ye yenso a wonte ya obia wanimra ho so ne ya awie e ade se ye awie nso angote akire ya odie bia enso so e wo ho na eno so firi wono ma hyɛ nso fuma me sɛ ani yade ahu eno so yade ba ko ha ni papa oni kanea no sɛ eduma sɛbsɛb mpreduasa na o ya ye mɔbɔ enu nti no Jubilee Hospital sɛ men kan kyerɛ sɛ ordinary yare sabia de aba o maso ye hɔ no ma wo ba ye bɛhwɛ na wani no ha obi a wo hu bia no yetimi so ahwɛ ne aboa o kama eba no ɛsen ne animu nso so ɛnsen kaya ɛno nso so ye hwɛ ebi obi hɔ no ma sɛ bi kafra kyɛ ne sen no aboa pepe so ahu nti sɛ okata na no kra na ayɛ sɛ bi o ɔsere no ha dwiri bebribra na o sen no yentutu bi firim ne ye hyehyɛ ne kama ɛnso ɛmfama wo ɛno so firi ɔno ma obi no ne sen bi atutu afirim so ahu ɛno so ba ye bɛhwɛ ne abobɔ bi ahyehyem kama ɛnso so ɛdiama wo obi so ne sen no efia bɛda so etiamo ntimi nkodi pam ɔkɔni pam na ye sere pɛ no atɔre mum ɛyare hosem brane yɛhwɛ na osen yɛn horo so ma wo na mpa se fita obi so de sent no sɛbi kafra kyɛnum kankan de ha dwere papa etia no so oba ye bɛhwɛ ne ahoro anum kama enso e de amawo ama bibia so timi akɔ ɛyɛ nanim etia no yɛ dental clinic no ebi abepiem ɛwɔ Jubilee Hospital a ɛno so ɛboa adwuma na ɛyɛ asikyiri yadeɛ ɛne mogyabrɔso yadeɛ yi ɛno so yɛ tuaseɛ ɛno so enya asem keto to no me ye debra ne ehwe na yemwa o asem de wo mu nie se okuta eya apomden si achiba no asanso de nkrata ni bia watu adi me prachaw eno eye health insurance no okura bia wodi ane so de bebo awuram ya hwe ye ho yade e wo se ye hwe okwa endura wo se de ma okwa yetu ana mo pepepe ama bibia nso etimi ekọ nanem na eye yen pharmacy no bia ya ekwaji nduru no ye mpon ye adwuma da mu ni nyina etie bia waba ne ahwe na nduru na san ebere bia no utimi ba na waba baji nduru no enso so ebi anwumire ye de ni kyire mu ewo odan aboabo kwantempon eso ofiri achema aboabo na wodi wani kyire mu ewo eye odan eye wonsa nifa so amantra samso no so ho sanso na se ofiri eye odan na wo ba aboabo a eno so eye wonsa benkum eso ewo eye amantra samso no so no ma enkyiremu kase na aka kyire no yepusu ahoman na empanyfo so e de adom yen 0244 575799 0244 575799 and 0241 784 645 0241 784 645 eno e Jubilee Hospital afei ma yentoa enumre no nsia akan kase bono eswen Ahenkan FM edem sinitwani ba ko a woga na hanom a wadi sinitwa achi ache ya no ntinyame ahyira no no anya din ewo sinitwam eye Empress Nana Mama Brown emprepre de futuo akode ama ema ya esi soba se wono de wahu ewa abrabom ahuru pa wampna twam ni awadem ne de ka ho be ma ne oba setena mu onti ka wo ye oba wunya mfie aduasan num 35 years kwa na wo be hyase na nka wadwene awade ho na mo betimi ne obi awo oso ono na futu ode ma no betimi ne obi awo ba na mom sa awade pa nya se chinchina cha wode ma wonti kokwo wa ame na mom 35 years kwa no wadwene mu abia bai ya wo betimi ene obema tena bobra ache sanse bedu wona maturity adwen no anyini kosoro wo obema nso a enka wonso waware ya 40 years de kwa 45 years eno beboa emanioma konka de enti a wo so wo ka ne sa ne se enioma bebre sisi ya wonu so de ne husi wonom eye emfato ho a eno wo so wo kyerɛkyerɛ enioma mu akyerɛ Ghanafo a enka nsem bebre no wo ka eno nti eno no emprempre wo ka de akyerɛ Ghanafo nyina se wo yo ba na wasi so a enye kri ba fo so na menavufu nyina aware ena menavufu nyina aware ena menavufu madamfu ya mne si suoi ena wa aware ena media dada men ware
ena ko mensa kura ne me wuye chinchina atwan waso wone me sha brabase ko mensa wantimi ne me mbawo na mbesa me lafu waso sansem ni nyina wo se ka ma atwa so unya obi na no bewo na oso wanware wa twafitu so ba shoba be mo betimi ahwe ne ba na wo 35 years die ehwana wo bedwene awade ho oba enye sabe 20 years 25 28 ena wo be ma wade be odadwen na mama brown eto anso bio ya no oba ma de chem asem a wo konim se kwafo be twe oma no atwe na dapa ahoro ne pa nanso no kura na waka no se pa se wase onu nyame na dumo enka ebia nko bitam ebuo kura abo no na odanyame aso obi nso antwituo pe enku no ewo saa asetena be ma ne oba asetena mu enu nti enwo tu emafo se ema ne nya wo so asem ketete ntina atwan ena wo se mewuo wo se me ware awo ne de se ehu hia nanso awade ye de ehu nhye dan hia sa ne ebusa se nana afutu awudi men Bible nso atro de ato o senko oba be ma nwade ansa na ma wo no se tina boni fafire wo ho no nyankopon onim sa setena mu enioma ba akomienu betumi asi enu nti no de boni fafiri be hye ho no ti sa wo kwa na kwa wo a oba na be sere boni fache 35 years wa bo mpaye na nyame ama okun o ma okun a watena ho abusuen asame kirem dodo wa tie na mama brown. I always tell people that me ya Caribbean come me oba after 35. Then my after 40 or probably 45. That's not to me no be awo. Me say many issue they making, but look, the principle of life, mistake na ye no. Oni obi wo ba ko sesia. Enya hwe. Bible ho na mra so na wiase mra nso ko ani nkwanhia so wo ho. Nyankopon hu se waboni pa be go through into the bonifactory tato. Think of marriage after 35 or get married after 30. You know why? What I have gone through no, I was happy that every man that I went through no, yambo me to you, yambo me sekai, yambo me in prame, ama meni ba kwanchi another because nyo bia nya o maame no papa tena na mdi nya me so sa ka ho no sa adwene education ho e de wanyini into there a lot of people are like me going through what I went. Ani awutie ye aya maame a wadi sinitwa chi ache ba ne sinitwa mu a owodin pa na mama brown ena wote ne nka no na enu ache no asanso de afutuo koma mabunu se wo bibi aye no no sei enioma waye wa brabo emu pa okeka kire wa wankasa wala be ko wachi waton bode pen enam amane ehwan abada so die ben oburuma ni da tuto bi pen nenso hwede nyame ye no nti adwumaden de esomfa so no eye chapo. I grew up with my grandmother and me nana no ton adwene and then sometimes gari, sometimes me I sell plantain. It was tough, very tough, and surviving to this day, every day I am very grateful to God. I drive to Kumasi and where my house is, I have to go through my old area to my new house. So every day is a reminder that this is where you were. Edem nipa wote ni nkan ayasinitwa ni baako a wadi sinitwa achi achenti wo omuko sinitwa mu a waka hu bi Empress Nana Mac Brown 35 years 70 hey 35 na dwen afena me kwa na on so 40 45 sin say hwe yo en say hwe me bo a en say hwe adwen oso nya once wo nya award ye say nyame na dema enyo me ya na sadue no me Christopher na me nhye dan hu omugidie no Christopher na ye de achechire ya wo mo na ya me hu omugidie o because awo nyame na dema mo ana mo quote Bible yi de ma ye ne o awo nso makwa adwen makwa abia ne se obi wawale 20 years sese ya wonya bai nyame se wo be wo ba Christopher do na ase o mo ni gidie o mo tete aso de mu kwa ento do 29 no o hyade no opre ne ho no akofa de so bia beso no so na afi wo bre se wati ase meti ase se do age ni sa age no na de to ho age dia se uduru 40 years de kwa untimi nwu se
udru ya science for na de bae wo ho se oba unya sa unse menopause age wo ho ebedru awo ho be ye wode as a nature ti so obi adi 50 years wa woda esida enti ho ade na sisi ayefa Nyankopon de na say science for na mo kam yan fa for sisi adidie ne enum ne nyoma bebre nyoma timisi ye kanya mi asemu yan kani pasem okay si wa hu Sarah na nya Sarah onya say wonya mfie bebre o ansa no wo hu etimi minim nyame so wo be wo a wo be wo wonwo a opa wale at the age of 18 onwo a wonwo onwo ntimi eya na ndu ba bia Christopher na medwene ho a eti nyame no ye ne nantene yetenase ana ye ntenase ye Christopher de no enya se bia wo be wo ana wonwo Christopher asebre se adwaman bo me kura no so me ba so say first ni ye kan ye pe age no me age na ya no ma ni di gina so de ware no na me sisi ye mai because ma bebre na pepere wo ho adom akotu san mu a isi omo te omo nti ba se kan nya ho to wase ya ni so de omo ho atu asan mu omu gya ye nyai no ma twempna na wo twempna so ebeku se ndie so obi be bodu akun kwa obi asoma so ko ware for de na ta ko ware ntem na ha de chen tobo me sa awo ni de ya wo kan obi be ka se de asem na wo kan wo mu sa so ni bone na wo kwa akoye wo mu sa de but omo asolifu be ka kire ye se ewi ase sesa etimboa ti wo kura be ko na ekuta duku di gina kwan no o se ye so ye sa kire na omam ene bible ne nkwa ene bible na etri so kata no ko kan bible no ko kan asema mu dia na nhye abamdada say anya mama mu ko tu nkyere o ayi biem ye ntwan free bible ni mu ne hu abamdada ne ato ato ne fa abamdada foforo no kwa ne fa no kwa nya djuma ba serious issue me believe ni say oba no woni babia ya menti ase ne say ntunsan no so omonyim a bible mu kan o wo se so fa oba na woni ni hia mu a ye ne ho ade eti so wanyim na aso na wose mo hwa na mo bua no no aye no ho ade no ne tena anya ntunsan gozu utu ni san a eno kwa different case ye betu asan no abaye mpamuka Church of Christ me ma so na me ko Church of Christ ukonyim na ye warewa ye betu asan na die biem enti se wa wotena se na hu sade a wo ye no enya na abaye mpamuka be gina safo nanim ebia me pamocho me free nya me nkyerɛkyerɛ n'akyi akɔbɔ adwaman di nyinsan aba mesrɛ sɛ momfa Nyankopɔn fa me bɔ ne nkyɛn na monkae me mpae tu yɛ mpamu ka no wi a wotimi ba asɔre tu onye nwie dia wotimi ba asɔre onye nwie mo twɛna sunu na yɛ se mo twɛna sunu no yenimo mo twɛna su afiri asɔre nimu na no Yesu Kristo wɔ se de onye bɔne da nto bo mo adwen sa case ni de gyan ɛdɔ wɔn timi tu sa abo no obia ne bɔne a wo ye o ubekom na sɔfo no Uye ya wo se obi aye bone obi bia na aba wo so de na sɔfo na sa de ne mo ho ha opa mi wo kan bible na de o kyerɛ no wo se be ma so ofa wo ba hu wo ba de gyamu a ye nware no e wo so ware no no wa be ma no so ware be ma na ware se be ma na ware no mo tena fa ku o adwaman kwa aso ware ya di ula mu ai empna so obu onu mu a oso me nyo mu na me komo mo ware de no de ndie yi tie obu onu mu ati o asɔre ne kan bo ma enye ye ade na enye ye nya wo so be ma na wa be ma ne na akɔwo no wa mo ne de ndie na nti sa nipa no be ne den ja nan se nya ba enu afia nya ba me nyo mu na me ka mo asem so nya se wo se ya oba ni yin se me kan young for na yesisi so no awaro for na dia fa so abodi aboso o ma jiji aboso ene ya asem no timi de me sa ayini de ha me obia ende wo so mo yehu bibi pa wakɔware ne ba mrantie mi utimi se omo do omo ho a mo nware wo mo no mo nto omo sonso ba adwen ebu ntimi ntu timi ngira nyinsa sonso be ka obi momo no na sisa na twa mistake ka sie dia twa ne kan no twa kan dia he sa na twa ne kan anti na wale bebre nsu ko obu on minim kofo bebra omo nyim a nyinsa ni nti na be ma ni oturo animguase
nyinse nti omo ware na ware na gugu egu se nyinse no mo hye o se nyinse na ema omo kwa ware nyese bia omo ahu omo hu bi na omo pa omo ware bi na bena no ko daye dey aha ani anti adwen asem ne de big case awale anka se hu nsem kan ne ebi Just be yard me fabia no benya ho chimato. Ejiji se nyame na no obam. Yakupon na no so no bo so aware ni heaven. Oh dabi obefa ba kwaja ba ko. Babu da ti aware yes. Eni ho musuma dia tamani ase. Na mu bi ku ewu wo ho. Assembly. Media wase ansori ahodo na maba no ye nhyehyeye. De dikani Pentecost am se ye obibi sa ho. Ye timi ye sa engagement ni bi ye kanipa be 5. Die timi bom ni aye no simple de ama wo mo a bi o makoye efiefie de na wiewie ni a hyira so ade ama mo kama so anu se ye isi amu mpefutuo bi am de beso so mu se mnante mbie na ba ko mo do mo pe na makosofo mo do mo ho na sofo na sofo so ade animu na ma ye bibibia nya sa ade a isi ambotwe nyina ya suwe fira so ni mo anya sorry ne anya because ani pe bebre jeja sorry ni bebre fa we hu anya e be jeja yi e be jeja yi because sikani bi ni ho ye de akwa ye yesu be ye duri ye tim ba de isha wonom sa anya e be jeja yi anya adio na mami ma yi kasa ke paluta nkasa mre na abusia sa obeka ya be se bosome entamunie ana eye sofo panyina wono ewo Roma asafo a ne nkrabata ewo eye bodomase eno wa santimantamu Father Peter kusi chumasi aja woni asori mane ya asori a na betisi mo afe kempaluta ye midini nyina be ya sida na kamede de ka na sori mane so ajeso ane de okuta base no de fam Christus for nyina so mo chese omu nyina obi eto se aja Father to dia ye nyina beto adi nachi se nyina ko musem je mo ye nyina na ye ko ye so ye nyina yakọ to omu nyina to nwum ya di asa wie ye afe akire nsem nyasem ketwa o Father Fontaine so a na ebi mo toto ma ne sofo yi chese enyasem ketwa o ba bia na du na ye nya ania ye nyan ewa na ja Father Dimini ba bonten no se ye mo fa nchami o na minim midem nim se we de ya ara chekire nwom eye nwom a ene agekire eye mabunu no ewre so ahu sebi mpedua se obi kwa hono ma wasu epe bibi wonya tininsa kan de wotu nwom be se ya kamanipa kro no ewre chekire enti da ma mesim ko pija nwom yi ti we de me poma cho me sere me se mafuma asore nchehye mafuma mo fa nchame oman se mafuma mo fa nchame eno be pa oman nyina cho na sisi ya no tu akotwe de atwene a emu ageboko na eno na nwumtuni a oto sa nwum yi eye kempaluta onya akonya ewo ajakesavdie so ye toto na no no ana odi tu bia kire mu sai ene ho adwiri ni pa o ene nwanwa se enye Father Peter Twumasi ekoto eye na seda adwum yi ewo asori dem a Ghana fo bi ni muni omatikokum asori fo mpanyfo muni omatikokum oso adwene ho awonte ase na aseda no sebsebe mpwaduasa enya nwum fun bi anase nwum tantan bia saa kekeo dabi aya nwuma chese obi ase waya ade am obi no de kire ni sode de amawo eti nyina nso nim so obo ade twede aponyankopon no ade nyina sutumfo no enwoma waya ma edoso enti wo danase eti nya nwum sade yanmfo bi ehunu kura eti ane nwanwa se sofo panyini sei ekoto nwum yi na ena awi ase adane adapa atwa nkrofo etwa no wo se ne ya pa nyamia nim kro hunu ye no na wra ho na so ni nyina mu no oka che sofo panyini sei eya enam no so ana wi akwa kosie twa ne se de suntudi an benam so abade wodue wono na ekoto nwum ni am no so ekoto bie eya ha obiara sofo na famu bia ne atete ne atepu bia wa famu bia no wo se no enya hwe won fa nche na ono de ogidie se nwum no ekoto ye na nya ne bone so obia wo mam so bedi adanse se nwum no enya ne bone so a na emomu no ebia mu nchechire mu no na enko se de wo se nkrofo bi ti ase na ama ne awie ne sa ne so ono de ogidie se empempen te bia bia asofo no wo mu no woni nyina na gina mu. Okay, so to that stuff, I would tell us that we did together because I did plus
Yeah, we did together. But I think say me who like bisa yana ema me re ho kakra because asida enye enyuma best say enkwara ewo asori nim. What you say? And even enkwara no kwa growing up singing my born ya won fanche. Why am born ya won fanche no? You see, growing up with that kind of mentality, no, enya bad. So what you say? Obenyina baba be ye penyipa. You see, so I feel like me huni ema bisa ema me ye slow kakra. But at the end of the day, ne nipa. What you say? Nipa beguswa ye nipa. Na Nyankopon so akoso ye Nyankopon wa ha. Nipa de ye hunu na ye hunu se ya de bone no. Obekọ Nyankopon ani so na ya de papa o. Nti sa de o kan no ano nipa bekoso ye nipa. Nyankopon so akoso ye Nyankopon wa ha. Eni a wuti ye adwumtini owura Kempaluta no na ono so eje ni nchechire mu de aba no. Ma me afia. Obi be se o se na da ho no. Yo. Ekoye mama ne de anya. Ekoye mama wan kan ho asem. Kwa sorry. Sorry ba ko abo ha. Na sofo bompa na akura bi gira ho. Ekoye mama. Hey. Asadam. Say no ma ba o chese nkura nanim tu o. O tu ne pe ba se ko pe. Ba ti o nya ese. Na sofo zu prichi. Ai. Sofo ko pe. Sofo bompa ye. Kura kete abema. Jina ho to na nyum. We dey sofo ko pe. Si Nyankopon ade enfa nchiche. Nyankopon ade de chiche. Davi, Nyankopon ade de si de ache. So si enfa ncho de ma kwa che mama. Ti ade ache amasa. Davi, da Nyankopon ade ne humbe. Na sam ne de makwa. Na sam de makwa. Asamo. Emo frei. Kempaluta nyom ne de. Mini I hate it too much. I don't know hate abroso. Nimbi onu nyina ka bu. Tinkiti nyina o. Chisa me kwan so de. Ebu a utwa mu a bet no moto. Yeah. To no chese papa mistake nim. Therefore de o de ko chese. Therefore emu ade na de ya chicha. Gana ha no. Emu datu. Well yo, we say kan wale fo bom. Hwan? Anyo no. We. Na tie de oba so tufo therefore the infant therefore no so on to from to therefore for my na say e koma yemi said oba na therefore yi ti be on to from no fan to on him ade infant cheche oh ye de ne de ye normal o afia ene mo na na me see ye be kunkum say ya gofo awu Ewa de ho. Adwaman. Oh, de ndie normal. Yo. Mo de na. What is all about mienu da? What is all about your paper? Manya quotation hodro. Be say what is all about your awale? Na mema mienu awale ne da. Ebi nsi da. Na wana kwasi abu obi bekun. Na sem ye kramoni nso no. Say no de o. Ba ubu oba kwasi ada. Oh. Obekun atu atwene na obehu baby a wajama de wakodu omunku yan timuna mumfa ncheche mo amude mo ade echeche nyum no nto foforo mamu ebuzama fa wadwen chembra na akua mo abuate ede ne dia ba Facebook on the breaking the 80 the system ni mu ya funny kwa still politics name ai ana Friday akua mo koniku Fridays dey ya yenko ni gidigidi why enti ono de ne de aba se ba omi abebreki shama ba edna benya edna benya ono so de ne de aba oson no anadim edumazi alhasan o say good evening o ahenkan news emu odewrof na ma say ba bia o ma say ba bia o se dia background e ka no ono ne ya adwen 100% minus nothing on ne ya adwene 35 years wo ba ware anu wa pa ware na momom ware young ni na omu ya kaso pepe obi anso ne fina ware ma amerika bi omde bedwane no nso omu ntimi nka na omu sisisi mu na omu gbo adwamanfo baba mahama obuase ono nso edede dia basa just imagine mahama manifesto wo china edien wo beka
Master Planner Junior Kentampo. It is possible. Doctor to doctor. Doctor and D&D. And Yansam Ketua. Nti wo say possible. Odoi tema. Ono so de dia ba se NDC fo. As akumbi o kroma no mu chinchina atwa adan. Omo ya de mu wi ni ba omo ne be wi ni. Yawo Isaac so de ne die aba. Oso ma ya yuko teacher constitution wi amo ase. Ono so say Ghanaians o ma decide dada. Ghana fo decide dada. Say ba omo ne napo eno mo to aba no e de ama wo mu. Ko mensa pillar 2 so de ne die aba. Ene na adanse no anu ogusu edi fellow Ghanaians osemo nto aba no obumbum emfama napo ene ba wo mea na me free ana me nko SMS we ede ne dia ba se news no ya fantastic pa apoe mantem so de Ahenkan FM age abosu ko ba osi ochia osei Richard aka Yesu moja ono de otie kasebo ne Philippa KKB yabo Samuel kokoben dia wode aba enono we sis wanfani dia mbo so se afia you are right pa emema aba nanse wo mo no ema na edo mema no na obema bedo agire adododie bi wo ho empo adwempa hin a wo ka sei onno mfiri na kumem hwanie wanfani dia mbo wo fani din so mada Over so mother. I don't use no free makumem. I don't know who's a no free makumem. Even Adwempa hin don't love truly. Your banner tray. Your banner tray. Oh, Debbie. That man's a bit to me. Hey, Nana about and then Maba, Omodo. And then Maba. No, make us say for bad members, you want, but about so do what? To me, the mount. Ose oba so odowa Samson abema so odowa bema bisu timi ahe wine Samson na manso na ma ba so ya he emfa na ma ba mehye ho ma sa ne aboye tete no kura sa na tie ose ma wa badaye eno wo ho oba ka na koma dan ho ha odi unim bia obehu hwe na ya wari sugar daddy sem na mo kire yen o ka odi asem aba se tie na Friday tie bobra na ma no na sha ase obehu no bible akwa wari abrewa na yire 10 years wanyi che ne 10 years si da ben oh we Sali simu ya okay si da ben na se ya na se mumpu mema na yesi bema ni tire ba kwa na yire 10 years eno de mo na mo sha ase enti ne enso ya na enso ya eno de mo na mo sha ase ya tisi mu na afemu ya mu jemo bram se mo di atwam tisi enti wa na 90 years mo na mo sha ase dabi mema na sha ase ko bisa mo na mo sha ase akwa me bu obi din wa ha bajo abrewa ano oja baba okofa abrewa ala jamu sumu jam na ntelo okofa enti mo akire kwan ala maji sabu we yira nyi cha 10 years na yere 20 sanya na anya de years say yesu atia sinkenze ya tia sim say 100 years mo nyongo 100 video bia bi ya ba ya kitikiti o na kokura bro ni ote ho we ayi de na kwakumenu de no Debbie Pacha. Kwakumenu de no wanyimbu kakra. So kwakumenu yire no so onya ayisa. Onya kwala. Okay. Hey. Muna mutisi mu behu na ba ku bi. Me pese me body di obi abehu no. Okro mi wa. Okro yi. Abrewa na Nigeria akoma. Oja na ko. Ochafa ho akofa abrewa na oteka abrewa iso. Ene ma no so yehu nyansa na yetiasi mu amotomo ntiase. Yanso ye be ware nkokrafo na awu. Ene enye obi abefa no de sugar mommy enye oti sugar mommy an sha se da dansa na sugar daddy ba. Ayo ayo ko. Ya